abato yapono so yewie ye na ye ne tie se ye nua bema Kofi Adomah oni tua oha okom na anu ani baako atechema na update ekoso eba me no kasa Kofi Adomah kasa nanum to eyen se jofo nhyiemu enu nti ne ho behia se ye mamonsa esonso bi yenko na yenkonkoti Kofi Adomah de owoka yewie a yebetoa ye show yi so ye ba sisia kwa manone kai se me de ye course ni bi na doctor buy no check me eye pressure na se enwo so nti o stress nsem ni bi wo ha omo ka emamente ti komo ni bi wo ha pon se na afre me ye no aka che no bi wo ha na me kai se ba kokra de angel see you no Vincent Odru ho osunsa menim said the doctor ne kan ye no say ye di ohun ye o I don't know and nani nyina mama ye basa but na me ogidi say mangu abra tu no to ye no menim se nyame e ho bibi papa bia obeye Asha sena fide mimia mani na mashekeki mede mani ye nifa ya na machia no ede manage saa se na betutu niema na yetimi etu kwan ya kwa hwe dia doctor fo ayewo amano ne ebeka na yeguso ansana afede ko dwumedie bi bae ye bae afa ye wura dan mu a me hu hwe bio na me se na ma de no madundum light na se light nyina asi so se na se nanka right no kura hu na me se onso no wa press kosoro no de aba form me se da bi advance no ha high no se da bi me ne umpanyimfo ni bi adi nkomo me kai so na ebi di nkomo mo yese ombe ye mo afom de bia de aboa de timi akọ Vincent baye beka se one Dr. Kwaku otia di nkomo nti bibia be ye fine but na baby amani no ekọ no na se okaso twen a onhwe na akowie bone ti o ye ntem edi kan de me koye momu kokohwe ye kan de ombeka ebi wo ho a me ntie bi fi se e ma me pressure koso na ye sign by ye baye mu Dr. Kwaku otin baye obehu ye no no nsosu in fact ono ankasa kra de ono ene ne mapo ene nana samoa ene abrante ba kwa na oka ho no bia ye mobo if you say Dr. Kwaku otin de operation efa ni ho wa ye bi paint onim se de tie onim ne yaw ene ho nsem ne se de sitie enti ya adwen se ye besen aye ne yasan akọ obio afi de abra ye betu kwan ba akọ I think say so bi hu ye o sesen yo ena ebi mo hia se atwatwere ye se ya bometuo ya ye sei at once na ebi mo aba social media se o ye mo metuo bia na etuo na ye to ye na ye mfutuo ni bi gu mani enye no kre ensem bebre kansem na me se enti die si ye nyina obi antimi nka bi mame tibi wo ho am se edu ba bi a me a bitimi akasa mame ho a mumma me na me nkasa mame ho we se Ghana ha se ye twantro no wanyi wo ho ano a na be ye no kre na Ghana fo agi atum afei edu anadwo a me na
adeɛ kyɛn baako ɛna meyere sɛ daabi bosome ni ɛna mefiri Dormaa baeɛ Dormaa mpanyimfoɔ ɔnte ɔmo nka na onim deɛ ɛkɔ so na ebia na Dormaa ɔnte asɛm no anaasɛ ɔnhu sɛdeɛ ɛteɛ anaa ɔmo ɛbɔ no amanneɛ no ɛka ɔmo nka ne sɛdeɛ ɛteɛ enti ɔbɛyɛ video na ɛno koraa no ɔyɛ na ɔde atwe adwen asi deɛ ɔmanfoɔ keka ɛne nsɛm a ebi mo ɛma no akɔyɛ sɛ ɛyɛ agodie bi fi sɛ ɔne ne me da sɔre Abraham abɔ kwatere kwada hɔ a menhyɛ hwee no mene ne wɔ hɔ ɔne nim deɛ mekɔ mu enti ɔbɛyɛ video Ghanafoɔ san ba abɔnten so ɛnyɛ nokorɛ yɛmfatuo bi a mmɔ m'anim afei yɛwɔ hɔ na Dr. Kofi ɔten baeɛ sɛ wate sɛ Vincent abɛbɔ no amanneɛ sɛ video bi wɔ hɔ ɔba bɛhwɛ me na ɔpɛ sɛ ɔhwɛ video no yɛyɛ video no wantumi anhwɛ ɛna ɔserɛ sɛ ma nana nkasa bio na ɔmfa video no ɛma no na wɔn nkonko yi wɔ TV so na Ghanafoɔ nyinaa hu sɛdeɛ ade no ɛte ankasa na ɛba ne saa wɔhu in fact nana abobɔ figures a estimate over $400,000 500. saa brɛ na estimate a na ɛdi kan aba kyɛ sɛ million Ghana cedis so Ghanaians should sit that na they should drink water in Chile ɛnyɛ sika ketewa enti and they should stop making noise sɛ ɔkɔbɔ video na ɔmbɛtumi de number bi ato dwa na mewɔ adɔfoɔ na adɔfoɔ no bi atumi ayɛ mmoa ɛna meyere nana sɛ daabi ɔde video no bɛma na mmom si ɛkɔ srɛsrɛ sika ɛwɔ TV so anaa radio so deɛ sɛ n'agyapadeɛ a ɛwɔ nyinaa na ɔbɛtɔn koraa na ɔde ahwɛ me a ɔbɛyɛ na mmom si ɛkɔ srɛsrɛ sika paa deɛ ɔmpene na Dr. Kofi ɔten sɛ yoo wate anadwo no meda hɔ mekae sɛ ɔyɛ kɔɔ ɛfrɛ ɛyɛ Sadiq ɛyɛ sports Obama morning show host to say sɛ ɔsrɛ no wate sɛ ɔna ɛbɛbɔ video no mo nsrɛsrɛ sika biara na yɛa yɛbɛyɛ deɛ ɛbɛtumi also bibetimi akita ayo will you wait you are shaking no enti ɔmo kɔbɔ video no ɔmo kɔbɔ video no afei deɛ Ghanafoɔ hu video no asɛm no saa sei na teɛ ne nyinaa mu mekae sɛ asɛm yi siiɛ ɔpanin baako baa ha a na ɔsɛ ɔna yɛ committee chairman ma afahyɛ na ɔno ankasa na ne ho mfa no na afahyɛ no ase koraa no ne pressure kɔɔ soro ma ne mene hwee nti ɔno ankasa ba nkran a ɔhwɛ ne ho yadeɛ na Linda bɔ no amanneɛ sɛ asɛm no sei na ɛteɛ nti ɔno nso baa sɛ ɔba bɛhwɛ na ɔhu deɛ asi no a watumi akɔbɔ amanneɛ na kyɛ sɛ silaa no obiara nka ho hwee no nana na me phone no na mentimi sɛ facial recognition koraa nhu m'anim wonim me password no bɔ no frɛ suma man hene ɛfiri sɛ kɔ a mɛkɔ nyinaa mene ne di nkɔmmɔ saa nti Saturday na wanhu me wɔ hɔ no at least ebia wate nti mekae meyere frɛ no ɛna ɔsɛ nana suma man hene ɔmadi wo ho yaw ɛfiri sɛ wo deɛ yɛne wo te sɛ busua menim sɛ wo ne me kunu ɛyɛ ayɔnkofoɔ koraa nsa na wokɔ akɔdi hene nti anka asɛm yi ɛsiiɛ wo deɛ yɛmfa ne sɛ ɛnsi wɔ Dormaa ɛsii wɔ baabiaa mpo a anka wobɛfrɛ ɛbisa sɛ me nua ne ɛte sɛn but menhu sɛ wafrɛ mpo adan deɛ na mo ate wɔ hɔ anaa mo nso moafa ne sɛ ɛyɛ agorɔ no bi na madi ho yaw paa ɛhɔ na soma ma hene sɛ menni me ho yaw ɛfiri sɛ menteeɛ na abrɛ a fahyɛ no ɛkɔ so no Saturday no ɛna mehu sɛ Angelfoɔ no ne Kofi TV ne media houses no wɔ hɔ
ne magraheb na bisa Dormaa man hene say na Kofi Adomah we no si Kofi asan konkran but when misa no details no na just say the okay na dia dance say na Dormaa man hene nim say they are to me near and intimi antena ho to the deba nanga sa misa bankran enti mana na ni ne ho yaw na say but I feel the MT, you make a video say, and another pass my mind, one panic chow. To my mind, a moment I can't say there be. So, one, my mom is so bossy, see, if he said, mean tea. A some way, a what? Now, the thing to 30 money said, I am ya. It drew by Bino. Nse mini bi ana meti na me say say nyan ka mi we anke Kasasa eye. Ebi say Kasasa de eye. Debi abra ye bobo sika no so na me hwe yawa me namu na me hwe de ekoso na me say e de enko but another can't share one my can't share say anyway dear if you say entia so many be kumi e come adwin mu e na ho aka in fact operations are on my year operations in Marco so na baku crash can there I say the arcade you see jana wo musa na ordinant fi say baby e wo no ye ka se yi a wan hwa e be wie no na asia kofa ha ofoforo e de aba but eni no ye intelligence say e betumi a heal with time nti ye nya no wo mu kakra na ye nhwe ye tutu ho kwan ya ye de e betumi bia nti na ye me de se nananom nyina ba nim se ti asi mu begu so nsa fi se mentiasie afi mi wo abra mi wo ya omu ye wo akwantu mu a ye hwe me yade me te se ni pa mi ansa ne ko e de odo so mi ansa no e bo video bi na me te se obi kasa me te ne na me se enye me CEO Vincent na kasa na afi de o kasa ya de ko wie ye ne se kokura man fere se obehwisi o hwene so a me se me fere se me de adro beta so na me se hey Vincent me am CEO and then the company brand who here chain me nkwa you don't care about my emotions you don't know what I'm going through I feel now be caught negative energy ama me and your money say you don't know how much has been spent Bobo figures na figure na fo adwen afi how not te ne yawa me namu no mu na be video ba kwa me ka so be ya na me say na kana fo be ka so be say video ye wa mo so mpo se obi mre sika o ye video ni wie ye na ya bre fo ba fi ha ohun se the situation that here o si a me ye calls bi ahwe na onko a ntimi mfasa aka we sa Dr. Kweku Otiamboa, but still I can't anymore no so. And no year calls Nibia Fro and Ibrahim Mahama. Otiano say, Kofi, Debbie. May I? And no more, and no fret me line or so. On the May Recasai, no say, now I see, you know. Na munya plane man, then one frame me. Who frame me a send come me private jet be go Dormaa kwa kofa na bankan
If it's a Kofi is a private jet, no, a luxury tea. But a which to say it, and they are oh, friend me and can have a fan of Dodo. Ah, a brand here was my wasum Ghana. Can have a fan. Wow, say, won't send the account number. I feel the amity say, may I afraid Dr. Gokotense. Many a year open Ibrahim Hamakasa. Or so by my Sikasi. Omoye Sikano Cranian to account no send it picture a deposit of mine was send the amount, no send the amount away. Let me say, hey, let me say, hey, Obia. Uncle, what is a Dr. Gokotense of Abuano? Obi walk wrong almost umpo. No what him possess Obi boa, not just acquires a kind. And so, brought Penny Ibrahim Mahama, Abis, and you open Canada a dozen chance, and then so many be. Me papa di be a boa, it was your 40 be a boa, me uncle Sanso. Dear Maton Tong, dear Mania. Inti, you just say, cry, you be to me a call, because Omuma and full figure no estimate. Wow, what super cry, hospital hall, and crata on the Amayano. Met me send the Amo say, ah, you will need pay just a man and your Kofi. Baby, Mammy, I got number. I feel the imitation interviewer, and if you say, as I see your crab a payment, in who crater heavy ample. Meanwhile, better now, or none of their ditch there. A warning phone, so this open selling ya copies. Sir. What shall estimate? No, just can say, Nana may call Dr. Ho, me young crata, no say, but no, me how mo. And tell me, besides, enter me, we are. And can say, and I'm a chibe. It will be a. As I see a bonfire saying, I may be months 1 year toy a brabum. Na a pangency, and yet I try and wish you now. So you says, as I just say with Anna, that's okay. And some said, I can't be canning in a if you said, because here was in Anna, the entire makers, and he said, who said, will be a go find me, my grahab. Oh, fear when him can a neighbor or call her no baha. 2 share in video now, yeah, na. 1 more beerman, you're 1 a year, Nadia. Say, na do 4 any beer, nipa, woman dome, able to me abwa. And yet, none castle on yet. In this one, so be ya, when in a nut was a, oh, friend, didn't come more and come more. Ah, and come with me a friend, ah, none of my who go find me now every day. No, watch him. Make I say, my guy video, yeah. And now, Kofi handsome out, Dr. Kokotin by na money or the boy and not my bushing for Abisa said, na then angel for I was oh, no, me can't show say, oh, Dr. Kokotin, dear, or buy him puno. Why, yes, sir, Dormaa hima when him no pa and your friend. Only Adam for 20, only bedding come off, no more ready on to me, I had the after home. Na every one of friend about Hobona, my if you were friend when you know. And to make I say, a coba said, and young communion needed to bedroom. Nanso Panina Frey said, oh, and young communion no, see, oh, there be yes, beer, but not a big as I when you no chess a debby, and pull by, you know. We say, ah, as some way, dear, a quarter of my henny ho, and which she has a police case. No, a police case. The payment there. Do we any dear? A cheap suspect. Yeah, young wounded dear. Young phobia home. Yeah. I would never wish this on my worst enemy. A big cancer. Mesre adwuma we nyina ye bi but edan no contractor no gusu oyi kwan ko
ene me na aka me dan onya nyiwie enti wo kasa mesrew no ahwe ni yie na areho in fact medda busuafo ahia wo ha ase medda mo ase papa na mame na Obani Ibrahim Ahama nso ase nyame nhyira wakoma pa in fact enya me nkwa minim stories amaya wafa ekyire enamo aid so afre na mama nipa na akọ na waboa wo mo meka sɛ mede to wia wo se da bi we mpo no wo se na figure we hwana ka se yɛmfa nto abɔnten me se enimo ke sɛ wo ya ade baako wa ha wo mpɛsɛ baako wo sabi nkombe ho ewie na bi de figure to dwa nsɛm bebree mini baabi ɔmo kɔ fefa ne nyina afiri mɛda aboafo bi nso a aboa yɛ no ɔmo mpɛ sɛ ɛbɛbɔ wɔ mu din na na yɛ abrɛfo nso nyame nhyira wo afia pokuya nyame nhyira wo ɔfrɛ ɔne ne kunu na ɔmo bɔ mpayɛ Dr. Kwaku Oten nyame nhyira wo na yɛ wafam deɛ na Miyaya. Said ya me freya, me catch Sumama and Nana. Many am yet who had you, mean who had ye. I see what you make us over who had ye, you're positive. And soon in Namo, Nana. What by inauguration? What by vetting? And yes, we are for Beba to Castle. Oh, why, eh? Yes. Die. There's no need. There is no need. No question they say. Me we are menim senka nipa bia na me hwɛ sɛ o mekyerɛ me ɔdɔ kakra anka saa bere yɛ bia nka ɔmo aba ebi wɔ hɔ a adwene ne sɛ o ba no wabrɛ yɛn sika ebi yɛsi awerɛkyekyerɛ yɛfa no wɔ nipa ho at least sɛ mehu sɛ to ho akyɛ dwuma a meyɛyɛ deɛ meyɛyɛ ne nyinaa no obi hu yɛ but menim sɛ Ghana mayi makoma mu na mɛsrɛ Ghana nyinaa sɛ obiara ɛnna meyere ase ɛma me nokwasɛm ne sɛ edru saa bere a ebi dwane It's okay. na anadwo ɔna na watumi atena wei ho a bra asɛm isiɛ moasi pɛ sɛ mopost video wɔse daabi ma mopost a anyɛ hwee me kunu yɛ bunu ne me mma ɛyɛ abonofoɔ ɛkɔfa animguaseɛ biara de brɛ bunu a ebi bɛka me nti mu obiara mpostu atumi atena asɛm yi so a bosome afei nana nyame nhyira wo na ɛnim sɛ nyame nim deɛ ɔyɛ meda mo nyinaa ase
abusuafoɔ nso a ɛfiri maame mu na abusuafoɔ ɛfiri tema they know. God bless you. In all things, we will give thanks to the Lord. It is well. It is well. Next to speak to the media is Toby Pata as a glow from Peter. Okay, Toby. Yeah. Hello. Ba mia le tobite agbozopo ma teƒe tɔgbi gligi teƒe miakpe dam ne ƒoma katã tɔgbiwo mamawo miabe fiagawo katã be ni ke dzɔ ɖe mia bia dzia yi ŋuti mi ƒoƒu ɖo gba ye ma wo ɖe na mi enye nublanunya enye konyi fanya ta eku ɖe etɔ kple miafiawo ŋuti be miatso ɖe nya ŋu miasrɔ̃tɔ mianɔ megbe nɔ awɔ vuya